ato agu papa so na ne nkora ne net dem entimi ye ne say yiniema no kogu mi sister ho tiniema no wode koye no me de menimu ne esiye na mo sa ade niema no wone nkora ne sesa niema no na ade ko wo ho entimi me na me ma ti akire e na wo frɛ me say ne ne to na ade obu ade jan me de wona na yo adamfo paa no sister ne be atwa ne beti ye frɛ na ta wo kwa yi kwa mo ana me se die ne se na kyerɛkyerɛ mu kyerɛ me na me so enti ne nansa ana papa ewo sa frɛ me sa ta se ne kuro mu kwa mo no pia bontena ne ye de yensa ye tenetene ne so enti opese obobo no ho adwa kakra be bosomi ana bosomi enti obekọ no na anu adwo na me siwiu te wo kan na me se na papa yi me pa cho na ata no nukunu no wo wai ana wo se ya nukunu no na me se nukunu o de ma nukunu fie na wo fie de o be ye den na wo se o so ko be bia nukunu kan se bi me ye ni pa me ye baatai na asam ato to kan na me se nya hwe ma ne mra ena wo bai to bai so no kwa wone be ma no ena bai ni na enu ani na nsa na me tinu hu se wone ata na twem me se nya no kware nti me bai me to so no bai ni didi tinu akire na me de me ko wura ade me ne wotena wodidi nkoma na me so ko wura ade nti me ba na no bai ni kodwa me de me nya me kurun ka me mfa hu ni ntra ma me ka sa asem enti me ba na no bai ni kodware ade cha no pa na no bai ni kodwa na me frɛ wo na me se papa adai na wobai wadanfo kunu no wonu mo neto ne so oba ne bebo adwa won sen kakra ade na ne twempena na papa hwe ya ba de botachi no ya de boba sane oba na ye ne kunu no sa ene wade be yunti papa ade a wo ye ne ka se me ne gyewa meboa enya me kunu no enso me mani nti wo se me di ye tuyi na ye hunu baabi ya no kore no eda me nko mma nkonya asam na asam so abeto me se papa me sero me no kan bia nti ase enya dwo me de bidawo amede teme ba ha koi me mami mbe ye ye kwa na me san baaye ndedi na awotwe da na mbe ye ye na mko teme ba mu no eye nsensen bebrebe me de me nya no na me de ba ha ya na fa no to eji to awasam so me ba to nya no na me de ba ha enti no me kwa ye no me wo ho na me sister yi frɛ me sister ya na me sister ajo ana se Japan na kunwe ni ye frɛ wa ye nya muta sanka na me se me frɛ na me nya wa ka me frɛ wa Japan wani na Japan wa ba ha se ata se eda wo be fure fie ho no obesesa ne ne ma akọ te Japan se wo so wo bure fie ho a obesesa wo ne ma ato agu Japan wa kunwe ni na me se biu de ma fa nya asam ade che na me sister ne sa frɛ me bim na o sister ya Japan wa sa ba ha bim wo se da na oni ata adamu no eno no ope ento oyi wo niema no e de abre me no oni ata akwa wa ata fa wo woda enam se anu de ka no wa akro so ka kire hwan this sister enam se na anu de ka no wa akro so nyekuma se na me firi ba ma ba me ma me we be ye na me yare asema wo ka di mfie be sen butumi me koye ye no ba me find na anu de akwa de koto mi sister ni ene wuku na awotwe ne no start is a kisen che dabi ene okobo wo sister amane so wo sister panya na aketoa me fa ne se aye makuma ne wo mo na atena ntimi de ya ye ho se ye nuafo na odi amane na kobo no ntimi sister no so ko sister ba kwa madam fo no no ne ye ne tifi akobo na amane sa asom na Japan obekeka no kan kire Japan so ma o meka sa asom ne nche ne bi na wo yi sister ya ne ma abre me sister ya ne ma na ayiri ya abre wo yi abre me se na wo yi ba ne ba ne ma no na wo yi ba na bibia ayira no wo ka se me busa wa so obeka so o mra me ho me busa me enti no me ntimi nye ne ma no na okobo madam fo na madam fo na ka chen se wo nya abotre to wo ka chen so kan chen papa yi se efi na kroma ne fie me ka sa asem ne bi o me ka asem bia nchiri ne bi fine eneda enti me ba ye no ene ma no ampa wo yi enne ka me ba no wayi unioma to ba wayi unioma no akogu dan ba ko enne me pese anka mu bi di mechi no wo hwehwe ba bi ode nkora na akogu no wo hwehwe ba bi ode me niama na gu enne ne ensu aye me ne me ba ne niama anopai enne me hweye enne me su ne papa be su mama enne me su wo be su me su kafra amono ensu asra ne me ba ne niama ya rewosam o anu ode ntonto mosquito dem na wo na bra ko pie dai so mosquito net no ode abo ankra ne dan na chi na ankra ne gina ho a wo bia
Mama kawasam. Ankura ne da ho a obi atwa mo hu ne dan mu. Akura me kura mba na no kasa ma me dware me ntimi nsese mu. Obi atwa mu a wo hu me. Ese je ma nipa kura atwa mu wie. Ampa maninni. Mama so boduam. Na me nkɔ papa no so wate. Na obekasa bebre ena so ba ye obo ne tofa. Mama nkɔ Japan so. Japan. Me mo akɔ aba. Be men na ena no pe me bato wo office so me ka de asem ne kire o. Me o ka asem me ka kire o. Me sia be men munyamfo sei. Senti na me bo ho atwede yi. Abusia branch 104.5. No kwasem Japan wanra eye wo be de ne ba ha no. Otia wahye ne kiki na kiki no ya twero so Chanel. Minim so original Chanel ne bi dia. Ejabon anopa me ba na hye kiki be se de wo hye kiki. Wo ba fidie no so nti na wase. Wo fa pa otuntumi ya me fe. Wo ba nton ba yi. Wo se me sunani anopasam ya matikoti so obi anim. Me bo asaka mo mra ne wo. Wo ya sunani ana ma me wo ba nton ba yi. Yoko piao na zo ye de se eno no ena ye beti nkomo Japan wada woroma eno ye bisa wo be yasam sane ohia no ne ade wo kire nsemu bebre ena wa ba fidie no so ma ye nhunu wo be wa ye wo de ya menene wo ma mienu na sisi ya wo ti hoyi menene me bibia no say the anya wo enye wo hwe no edi be say oh ache be ya femfie mienu oh na mfie mienu sese enche ache ayi na sa ne anya na asam na wo kai ache be buru fie be dan be so me fa no sa me fa no be 4 years na wo ne wo be ye jai dad nyame na me ni jai o wono ne ka kire me se wontimi ne mentena bi oh nyankopon ni ena sase ni mentimi nyina wani mu ntwa nkontompo ono ana ka kire me se wontimi ne mentena bi na me sa bele na me mehwe ba bia ma hwe ne ma wodi wo begu mi so ne nkwala no wo mu nyina wie SS na ebi won kan ebi nso se bio ba akokora de me ne neti efi ho na me ne timu no me ne neti wo wie SS me anam so ne nsade ne koto fita adwuma mu a wo ye adwuma nkakra ndi nka me kura no nka me mpan bo ne se ka se de me mesima ble enkwada yi hu ka me pene se ka enkwada no nso nka wo da achi wo nso be ye yie na nka wo nso wakae me so na wo adwempa ma ne ma no oh ma sho na ma enkwada yi nyina mu nyina wie SS na me shira ketwa no wo mu no be ma no na lasa wa me de ne ko atenga junction ho a me de ne ko tu fitamu a yesi a wa ye adwuma nyankopon anim ni wo mpon no ho de be ma no be wo mfie be sai on me fa no se 19 na 20 mo mi ne chese ne ma nyinyini o na oh na se wo de wo mu ba ye no de no wo mu nyinyini enu ntino saa de America se medene kotu ade pam ayi fitamu no wono wo ba ya medene to school mu anu se dada menye obi a mo ahwe mi o menya papa bi a mo ahwe mi enti me de me ho kire me pa enti wona wo me hu se wo hwe me de a me de wudin ne beko school enu nti ofa ne pre ne musisi nti ofa musisi opon oh anu ode wudi ka ne din wo enu ode awie SS a sisi a medene akoto fitadwuma mu a wo sisi a wo ye na dwuma hwane fe ma papa wo hia wo bayi e de enkomo na ne di ye fi so wo hia no wo ma wo hia no wo ma wo na e ma no wa mi sare se nkwada ne papa wo ma wu anyenya bia na so wo mte ase e kwa be so e na fa so a wo hia jamfu a mi hia jamfu a no na okuta e baba akọ na e baba akọ no me mi sa no se wo mebi wo baabi ana se bia woni bi wo baabi me misa no enti mi mumu na me na madamfo na me ne hu no na me ne dwene se de baabi a obeko bia ne baba akono na ede e ka no ho enti oba wa wo ba akode se bi woni ne tena na ne unya mienu na miensa kora ka ho a obetumi Japan de wo se de wo si hwe me obetumi ahwe no na msi an ya wo de wa kan sa mate me ne betina ena me no tena enti me no tena yi ni mu no ena akire oso ohia no so wo kuru kwara ne papa wo kwara ne papa de no se wa nhwe wo mo o se kwara no papa no nhwe ne ba no
Jo enti no ma me uma hosaso na so pese okada person who suffer papa say me dem me wiase me bone me ka asama me pe no kwento wodi to me so na ye me ya the person who suffer papa say oh hu me na opusa say me wo ma say no me ka tia say me wo ma fa pusa no ka tia say nya hwe me ne no ko ne ma me ho ne ma me so busa me ka tia ma me say ante ma wo ma ni na otio papa ne se wo hia wo no wodi kaka che ne se wo ba ye ba kope enye no kore mama ejapon we enye no asama wo ke ne se wo twato so na wo twato wo wo mi no ka to wo ka me me mpetoro papa me sro o beso be kan ko sro mi enka to mo ne bo jevu anyabo wo de nyabo tere ma papa ne nyina no ejapon we wo hia wo be wo ka che wo se ne ma ye sei mami me sa ne ma me de wo ba adwo ya abomidin Obajwa me misa ne madodo Nyankopon ni me misa ne madodo me mom na me dwene ne mitiri mu se be da bia me ko fie obia no ne ba be ma baako eno ne tie ene na che se ntwato so na wo twato no so fi se wa misa na wa hu ba baako na ye wadwen se ne ba ye baako ene ne ye wa wasam a enti akire ai enti na me ka so se akire ena okofa nkwala no bae ne nkwala no ko okofa mbae no okokofa miensa ene bae sena ba ko nso de ono nso wakoma dan woni ne kunu no wo no okunu no ne wo nkwala no woni wo maame ena ne tie eni nti me wo ho dakro me wadwuma mu ano mbeka kire me se ejapon de sha ye do ba wo yire ne baba ko abeto ji o ena me se adai no se ye se akwala no yale pa ambulance na dini fira akoma dan de na baji ti eja wo hia wo ba yi na ne maye num mebo a ena wo ti ase se wo ne be nante maame me se no kura ye ba akopɛ me hia no na ne ba ba akopɛ ena no one ne nam akire ya nsa na wo kofa nkwada no wo kofa nkwada no aba abegu me so hye na ne manum anka me ka wo pene na dai wona sam nkwada num na che se wo hunu se ne maye num anka wa pene ka me ne ntena kura awurade nkwada num ko se nkwada nketo anyina ba be anti me kura me bompa ye din mu ye din kura na nkonkona aka kire me se eja nkwala no so na wo mo anka betumi ahwe wo mo ko fra bed na gonya nkopon so me se me nyankopon ni na saase ni nyankopon jefu a mama na je se wo de nkwada ne tei nkwada ne de me ni mu obia wo adwiri me ada na wo adwiri me papa ne to wa kan ho kra yira me ya lo kora ejapon ewura twe nyankopon na wo hu kronkron ne nim na ka no kore enye sa papa nye sa na wo tema kuma papa enye sa moyo enye sa na wo tema kuma papa entu nim se ye eja nwa ye uradi nyankopon emu nyankopon pa o he ni peti mu ba papa be bu ya se ye o woni first nka no kore enye no kwafo enti me hia wona na me da wo ma ejapon wo no ya botu awie yi madam asantro na wo twato no so me ni ba me ntwa ntwa ni pa so da eturo se me twa twa ni pa so ejapon wo ntwa se me se wonti enne na betena aka so ka tire se nkwada ne enum woboa ejapon woboa ne baba ko pe ena no one ne tie ena me ni madam fo yawo adwene ho se me ni nkwada mienu ana se me nsa kora no ne betumi ahwe wo mo anu kore papa me so enne manukura wasemu yi mu bia na edi wa hane ejapon me kwa nukura nti ne afre wo eno anu da bia nukura de ni bia na edi wa papa nukura fufuo bia ni ba bia maame ne be ya ode ni firi ne be ya emeka se ambulance di ni firi akomadan de ne be yi no tuoji me waduma mu ye be bo amane se ye saade oyire baba ko efiri akomadan de na be tuji ena me se enya hwe ena me ko ye nti me ko ya me ko hwe akoda no sabele ni nyina me ko nyina na me ye mpa ebo wana de akora ne be tuji wana be ka kire o ose wana be ka kire mame o hwe akwada ye ne be tuji ni na sefo ne nya nti ne wa be ma sia o ma ye num o se wo ba ye ba ko pe e kire na wo yi kwada nan na aka no nyina ba ye woso hunu se nkwada ne enum a enko wo ni wachi asem ba kura ni so hunu ya wo de nkwada yi nyina be gu ni so wo no hye nkwada ne nyina baba tena he ba won sa no mama jamfu a baba me hu adwire me a wo se agu me ha wo pra ye nti na wo se agu wo papa na asem na wo kan
Oma me suro ni na me suro ni de bia na de bo de bia o shi a wo ka che so ma enu wo shi a me no wo hunu me no na me ne me ba no ena edi kan ba na me no mo na wa ai ba bia me to na de na yetu ye no ena me san do mo ko na ka ba ko no enti me hu ho no ena bu sam sam me se eja me ma ye numu me de me mfa me man sio na kira ho ko hu na wa ka se me de me ma sio na no akoye nsem bebre me sa so ba no me mpe te me ma ye nu enti ho no ena wo senya hwe no wo mu we na me so me do mo ko mu kurum ye kurum ena wo senya hwe wo de ye nyen kakran be pese etiduru baabi na aso pese me kokko fan kora no ye de eba nyankopon no wo soro ene me dance wo ka chen se wo maye num no wa hunu se ne ye bi wa ye bibia ma wa hunu se enya hwe enipa yampo nipa tamo kan me no me na fe de Japan te ya wo kan foforo ya wura e de asem kora ne Japan wo soro ni ma dance ni mame wo soro mame wo asore be me ko me free se me free am ko ye adwuma so me ni jan fie na e ye mfie mienu ene fa me pa cho kwa asore be me kwa free me kwa asore be me kwa asore kora be wo ni mawurade se de wo ka sa wo ka wo soro yi ka wo soro sembe na betumi aka e kire sa asama wo kan ye no kore asama betumi aka e kire sa ye no kore ni se me pese me ka kire papa yi se me amede ne ba me na me ja no maka na mmom asamu na ye ka ne ha no me mpe kontompo so wa ya na adwene se obedi ntro anam sa me de na ba ha asamu anim obeka atome so a me ja no ma wo soro ere menimu dia bo me mo osoro kakraka me ja no ma no ye ni papa yi wani ye nyina anya ka mukuro mami wo so wa ka no kora yakopon de wodi bibia ma yakopon ye ne bibia wanye ne ntem entimi de menim se yakopon so wodi na nkwantam enso ye de ne a ebeba mami wakasa wiei eye so bodua mame ko papa iso eja wada woroma ye ntinsin komonum se wo hia no wo twa antro kire wo ye den ye mrasam na nkasam wo be ye no obai ne wo kanyina ne se wo be pe no wone wanante a kire kura wo spa na chaw so wo ma wo na wo ba ye baako ene ade ote ase wone wo mienu aka ho ama e wo mse nkwada ne mu mienu nyina mo ma wonim ne ye afa wo so de amasam na adi ku no na wo so wontimi wache ne ho wa free ye mperachi nim nanso mu kopie dan bi so dan ne nyamo dia nanso mu kopie so a motena wa dodo prapra afa de dan no kora be ye mo dia ne sa wono twe ne wono akofo oba afoforo ayi ne nioma tu agu abonten asesa oba afoforo nioma akogu sa dan ne asam no kore wo mu ne sai asem no eho kakra no kure wo mu ni se sa papa no de edan ne maame no na wuni ho papa no ba madwumem ene wo ka kyem se ne dan no ensuo ne tu no ka wo sa be ye ni yi enso ensuo na se yiri ayi papa no e de dan ne ma wo se an ode ne kai ne ba madwumem ode ma wo se do se me an me hwe so ma no edan no wo hene edan no ascension e kire ascension school no atonsu esla atonsu ya na se wo yi so enti be bia na wo no na me ka se wo se na sa bele no na eho na fu na eho na fu na se onsuo no tutu wo mu nyina no na se aka sa dan no nko a na epagya kakere enti eho de me nyankopon anim ni me wo ho ni nyina me no na ne te ho me wo ho ni nyina me no na ne te ho enti na kire na oba no be hae dan no ma wo no na o kan se eho de won papa no abrochira na da bi won kan na de dan ma wo papa no dia papa no wo abrochiri fie wura no ai na wo se eho no won tena ho biem enti oba no eda no be hae ma wo no se bio ensuo ni yiri fa me kura no a eho na me nso me yede me beda bi na emom no na me emom de nyankopon anim ni bibie ni wa se ba bia na fie ni si no esinsuo mu tinsuo to ba ho ensuo to ba ho denti na fie wura wa puo yi ai nti na fie wura no puo ye no enu nti bi de eja ehwa na metie enti we kura na wo niema na uyiye no kura no o ka se enkwada ni nyiye no enye meme ho na o ka se enkwada ni nyimela because abele no nyina wo kono woni me ejai me nso me hunu se enkwada no ma na ma hwe wo mu no ka me da so ne wotia ke bia nkwada no bedwene me ho papa edi enti na obe wo ja awo
awari jaye de nyankopon ni na sase ni mentumi nkyere de ntira wo so woni me jaye me bisa ne se de be nti no woni me jaye ene wo se obi abeka kyere ne se me mpena ne pokuya ena sa pokuya nso nyankopon anim ni wo bebeto no fie ho ba wa ma meto se me ne eda ho anase bibi etisa o so beto pokuya no fie ho na wo nsha hwe ya wo te wa sabi wo be ma esensen enu a wo kan ni nyina saa bele ni nyina na nya me na netie no agya me ama me nua ko me nua boy ba ko ho ko odwo wo no kura ba wo na so be ni wo kan se wa ba be ni wa kan se sister se de bla wo si ahwe wo me ya kwa koduri na wo se go gya ni hwe bibi yi o ene ntena na wo no se bi wo do ye kai mami pokuya no obeye de fie ho pokuya de me ana me fere no sabe nya me na netie no wo so woni me agyae eja sabe no woni me agyae no agyae no ana wo fere pokuya ne se wo mra omra me ni nkomo sabe na woni me agyae nkomo be sa o wani ne be ma no wo ba nkomo de nya nkyerem ani me se bi o so me se ne pekura na wo na nya me no na netie wa ma me kwai se wo agyae me na obi a nso wagya wo a wokọ den no sabeto ni pokuya ni fie ho da bi o na je se enkwala me ba bi a me metie no wo ma ho ba bi a me metie no wo ma ho endi sa wo ekura no ntokwa hunu kura no obekon ye me kura no me de me fie no obe fie ho abaye de obe pie mu so je se me ne no wo nkwala mienu na nkwala no mfiri school wo mo pon ye mo ba me ho nkwala no mo pon ye mo ba me ho okay enti enimu na wo ka kire enkwala ne se wo tukwai na ekwantu yo no nso no na che se me ne watena ma me no me de wo ka kire me se woni me gyaye no wa ma nkwa yo ho ade enti tam a wo pe bia asem bia wo pe bia wotimi ka kire me first why me koye ba ma wo bodi dwansin wo tu ye wo ka kire me se woni me gyaye wo ko tena mu a ho kire ba ye obey ma me be boss jenfo be boss sie na obey na sam nyina ne se de tie ma wo gya wo no wo se ma asam adwaman shawo dross busa ne se me wo se me ye Japan me ye ma asem ma dodo wo se no wo hunu wo me che yi sa asam na no ma dodo wo se o mo ye sai pokuya de di kan panu wura ana panu wura do ni di panu wura no ni mu ni di onim ni di bo ton panu patim bre no di bi ba fi se ma me ne so pa akra me ba no panyine na so ma ba ya na odi ma no enti wo de ba no ka chen so pa wo de mi so gem fiti da koro me ko ho me ko papa yi ene wo ba face to face nyamini wetia nyamini ma me se mi ni trent me bi no mo sata de wo ba ne sata na be ma no wo hye wo hye ayi e friend say mo sanko a enti on sa hana na bai and what tie kunnya so say no ba na ne be ma da so and one ni face e do sha nyame uhunu ne hu bibia be ma no me se mi twan trada me bibia me ja me nyankopon hata we so me di tra and me frifie koduru fie na nsuo ta nyankopon nya me mu asoma me kai me se me di tra nsuo ta na me koduru fie nyankopon nya me mu nsanchen ni ne toro me kan kura tro do enti ne be mo bi ehunu se me kan kura e wa se me yanka se me ka so me ka se papa ni bi enti wo se ye di kai pokuya ye to so mienu panu wura e ma no kura de mentimi nkeka omodoso o mutimi do to Japan enne o pese me gu wani mu ase me mpene sa de bi wo se won fa wo ba bi enti no be ye hunu ma no do ana ba ako sister bi we fra no donko ni sister ya we ye container no container no wo kwa ho se ade bo ampa gina ho ana ye container no wo kwa no ho me sa se mo na me di huru no ono so no ye ne mpena so be ka container no wo de oba ni butu no tu na gen se Japan wo se na me di turogo so a jefua make kan ba jefua Mame, sa container wura me bacho wo de ne ko kire container ne ho ai
yes sabi wo fa no me se me dem jami asema me kan se me je konton ponia me se me jami ho be nyankopon se me koduru fie na nsu e pa atrada eja pon na sabi wo dan se ne wo kan ese de wo do ba kwatire container papa pe mo ti se me madwene nya adwuma jemfu amani nya no nya botre nya botre jemfu a se ni pa no kura wo kan me ni mo no wonne no ampa e fa re sai me no ni dini wa be wo ye container wura na container wura no ni pa foforo container wura no no na kwatire container me ka kira wo ya wo ma wura wo na me di huru ni da biya bu sa me wo be kan no kura won wura di nya na me di ni ya fra de sai me di huru no so for pro me ma wie abaju aye friend so container nim so container na me wo wo ja mo ase piao eja dem me di huru no ana me ka me so mo me kan mami e uko pie so no wo fa no uko e na wo fa no ya wo ba na yiri container nim wa fa no e Japan container e Japan me wa daburu ma asama wo yiri yi kan so me di nturo wa ha me koduru fie na su ka ba kokure ni na se mo ka no me kura se mo ka ba kokura mi ba kokura ba kokure ni kokuya no de me na me friend no ma be ye dan di o ata no kura mai mama oba ajuwa no ai pokuya no me no waso me na me na ja dada me be kirem ma ye ukwa adwuma mu kwasiada wo ba akwa ho kwasiada timi wo fie nwura na wo baaye wo ba na okuta quality ana wo se yaaji ana me se yaaji na na so nkuru ana me se me ma de nkuru akwafa na na wo se ma me bia de bia oba wo hye ni nkuru ma no wo ne de nkuru ma no emma wo se fabra wo yire no mfa nya aduane mi ni ampa me de me ji nkuru ma no to ho na ade asa ade achi kwasiada anopa nkura ne ko school ana me ba ho mba na mseja enkruma ne be ye ne dai na se yemfa nka benku na msri te na ma fa boto kwa hensa bidie so akoto bidie ana mse ene yemfa nka benku te so bo ko na ase na mse ne me skan kwa didwe o ya ma obi kwa do nkruma ne benku awie ma me ko wanim na ye ni nkomo no na skan yemfa kwa didwe ana so me kwa bant mo nyi skan ko to more na me ba me to na mo aba na ye de ye nkruma enti me kura me no ye kura na me huru se eja na wakwachi our wife and ask me wife be na mza na da so wife mu de bebrebe and ask jabro 3 year wo ya wo na me so asi de mu na twi me se na me ko to me kunuma and am best no ko ya twi wa papa yi ma entibo 2:30 awia na majo awia gede and am to say papa yi wa ba wada entiba me kwa check ni hwe na roke bom ta manka benko no manka be wo ye nkuruma no manye tane na mo ne mai te fe na me kope na mo na ba afa de me koye kwan ye mienu holu na kirabu dia fa ho ewura ho e na kwan na nkasa so den sei etimi me fa akwa na meduro ne papa no wuche etimi me kwa uda fie ho no na suso ya me na bi da ho ne mu wa e na obi fra me kire na me da amani na me nipa ne di nkomo to wate me nkase me ba temi me duru ho na papa na so di gina ho no wa se nika wo sha soro temi duru ho na me yam hie me na bi pim sa me nsente me san me chen ne ga ni hie kokuya ni hie kokuya no temi ne kokuya ni hie no mama wo she skirt tietia me papa na so me bo na me ka no wo she skirt tietia ayi yi na no nkatere mani bi ya e so ne pa me pa cha wani na ne top ne brazier wa anso e na wo de akata no fusu se e na wa yi se etimi shia so wa de jan sa me shia pokuya no ma esi wo he atonso yesla ye fi wa atonso wesla asema wo kan de be sei asema me kan me fa fa no me dika ya kwa ba yekwedi papa na wo twe dan mu ba ya se wo ni ja ya chenti no be ye 2 years de bi mu papa na me pa chowo na ya wi ana na jo wi ana awia kete no mi nu ne fa me share na me wow pokuya why are there way and what na be so obi kunu dem amane na wo na se bra ko pie ho no na adwuma na koso awie because you no kura ne brazier e go na se ekura no wo da kata no the brazier na so no fo do nyame o hata hoi e ka papa nam no so me ye funu musika mi ewurade ma me be ma won na tie nam no so me ye funu musika mi no me do nyame me ni toro e Japan no what do you fear say
I'm 63 years. 63. Ninti sama wo ba wo na fa na ne tie. Wo ka gu suo tie ye. Papa. Ma me asem no me no enya krokra ni ho ya no kro nti me hu asem na asem na me hu ba bi okofa asase mu esi ya wo beka hu. Saw. Popular dia me na me frɛ no fie ho. Won so sabre nyina na nya me no na ne ti. Na wo jai me. Ko nya wo hwe no no. Em se na me ka me se me na me frɛ no enka se me se nya me hwe no. Anya no hwe no me kwache no. Eye den wo kwadi madam funu oto ne akoro atam se. Akoro na ka kire me se. Wono ne mpra ne pokwe. Me kodi akoro. Ha, jai. Wo kodi na tamu mpre nu. Ama sister ne so na me ye be frɛ me se me mra. Na me nim asam kro me kɔ. Me kɔ no the sister ya. Ka kire Japan se. Efi na akoro me me to no kosua. Ma ye ready. Eda obeba ha be di matam bi me bɔ ni dia. Enti me kɔ aye. Edi oya na me se akosua. Nsoro jato mo nso woni mo mo hwe ade ntina wo jato mo so misro wada wo ma misro ji mame enti edibe 4 days as 5 days ana me se ja asamu na de to akuru so me pesa akuru won ka hwe kire me ni akuru so nkodi nkomo bia mame so boduam mate hwe wo so bo a wo de yire be ma nyina wo ye masam wo ye masam ene ade wo ma ho kwa mo ne wo nana wabusa bi wo ma wo kwan e ma be ma wo ne wo na wabusa bi won sana me ka kire wo say enu na me ka bi say me mani me no nyina ye me operation asam no chato no eye kese ankasa kafra e ka de ebo me wutu so fu Joshua ho ena me konya ma me kodi a ya sana ho ade e so awia wo fra me a me ko wo na te wi so me boa me ne na be fie ho ankura ni susa enti nsuo no eda nsuo beto no me eda nsuo beto kese no wo no aba be dai ho ba ofre wa wokọ aso okay wo ye sure nsuo anto so a ho na me da me ne ne da ho nsuo anto a me ne da na se bibia koso kati asidan ene ofefa masa eno no Japan no nyina no ye wo ye ohun idi ano odi o mami anya no kuma ni nya no me pa che wo ma e bia na de wo ka nya no mate me nua bai papa asem a wo ka no akurukure ni ho ye no kore me wo ho no me no me so mu se me ne wo tena na ma hwe wo ma no e ma asem enya de a me ne je ho me ne nye ma asem ho oh enti me no so oba bia se me fa oba se me ne tena me nye ho ade kora me ne umi nu na ye de etie me nye be ma opem ma ne na ma so da bi me nim sa ne ma ne ye ti de ne ma wo start ye ma asem me nye ma asem se wo no o ka kire me se wontimi me ntena baako ena ko body dwensin oba na makofa me kurumu ni bi na me ne tie na me kurumu ni no tin so wonya ma se ba wotia ena wo te so wo ka so be pie oni pokua no so a wo de ade aso ne pan no fu nyina agu so wo asem no kure wo mu ne se nyina wo boa ni nyina wo boa pokua de me na me frɛ no me oba me efie ho no se me wo ho a adwuma ena ya na me ye ne fie ho enti no nye se bia me hye atade a ekekere me ho anase bibia tisa e bia obeba na me hye nika na me ye me duma na me ne di nkomo benya wo ye wadanfo na pokuya no se ne chese ono no wode opokuya na me nso me de wo pon ti bile bia na me ta ne pokuya ne pon sada eja ye pokuya ne pokuti o ye wo pokuya ne poku be wo de pokuya wo ni poku unu opoku me ta ne di nkomo pa me de ne ye sadamfo pokuya no pon me ta ne di nkomo pa won de ya me ta ne hie di nkomo we ye pokuya no pon pa 1 and 2 ya me ta ne hie di nkomo aye pokuya no ai minimum no ni mo do na we tiante oh ne chese na me ka se me no mani afi enti ne akwala ne kwala bele mu nyina mi ho no oh wono nana pokuya no ofie be se oh me fon de won hye dan nyini bia me fan se be te 29 na se 30 mu 30 years and wo 60 plus 30 32 why is 60 against 30 emu ye enu ntimi wono de se wo ka se me mpana no ansem hunu na wo keka enya me mpana no pokuya no na pa na wo pe na sem keke pa na me pe na sem keke
akwai sister bi kra sei wode na sem beto me so me nso me wo ho no me ye nipa papa me dwene nipa ho so what ya say aha me dwene nipa ho nipa bi wo ho a obedi me nsem a me amtum se nipa we die sebio me ba bi a me tone ade kura mpo nya mampo na besem ade me ma kasa nkasa e hye daba e besem ade be wo bi aposo ye na doye saa na me tie wono me ne tie no kura wo de bisa no na enyanka bi kura no da bia no mo ba madwuma mbagiska e ko school no sakola no on papa egu na ko ma no pokia no ene sansem ni na wo nkro no bai e na taa no brebe na taa no ba mu ma me ata no de bro ba mu sancho fo mu nyina mu te asem we bi abra ne ba no twa ne ba ni ti no ata ne ba etwa ata aba ata ne ba panyi twa ata ne ba ketu wati entena mi ni ha eto papa yi na wo frɛ ne sɛ ya asam sɛ na ato ata o ɛna me sɛ bi aso ma me gye mu ahye me ɛna wo sɛ ya ata ne ba ba ma no panyin na no ɔtɔ ne nema no wo twa ne ba keto ani te oni kofi di agro ye pa keto an sa case we na nye case keto o fa ne fuma so ha ya ye ba wo kura betwai yes sɛ ya kye de ba ba ko wadam sɛ sia ya ba ko no so waku no sa wo de se kan de to ne mena ti papa ya ko fa sa ma me no abetena fi ho awurade ade case kura ni ajapo tesa wa fa ko fa se die wo no ne ma ni no atwa ba ko ti ondie metie o papa pacho saabele no se oba no se me kokofa no kora no busa de se no ne me na netie busa de ma me se saabele na me na netie na me yire no no ana wono no kunu ne me papa me pacho ti me enura me di kan ka che ne se okofa oba no na me ne nte no de me mfa ho na wo fa ho anka wo ye me wo point me di bai me kan se oba no ne betwempena obefa na soa enya na yire me ku me ne ma me ko kan bia me frɛ no ka che ne se woni be oba ne kunu di agoro no a waje oba ne frɛ be ma ne se eno ne ha ne tena ko obi ko ye ne bibia me ma ne nti e be ha me eno na ma me frɛ papa ne kan ho asem iso boduam na sofo ha na big mama enso e wa ha sofo omumi enu kwese mbe na peso bi obajo a meda senyame nhira ajapo ma memra so mami abo kwan du se wayi ne niam agu abonten no kra anyanye no kra nyankopon ni mu mentime nye bida wonyi ne niam agu abonten mami usu se wayi ne niam wo niam agu abonten papa ina ti wo so wonyi me pa atwa me ka se wayi agu dan ketuwa bi uti asesi a wo sensuo dan wadi ko gu mu no sa na me kan dan wadi ko gu mu no enum mu ena nsuye no to a ekwadem ho batweye me patweye ajapon mame dan wodem waje dia ma oba foforo entimi sisada na wono no de wo mu ne se saadu do plapre mu na me metimo ono no firi ho no wa ma ho bi enu nti me no mete ho no no so te baabi a no mo haye no enti saabele no baabi a no haye no a hona no ani mi jaye ye enti me de me stay na sese me wo baabi a mete na enti unyi ne niam mfiri ne dem wono ne niam no efiri ne dem no kire se efie wura no e ka kire ne e fere ne ka kire ne se o fere me ka kire me se oba no hu se me na me wale no na se si a wo gene dai ayo eja wajene dai so boduam osofo mame ma shefo akwaba emra adom tv so enne eye ukuada na wochene ya paamu wo braju medie sanyeta yetena se ye de nkomo no bremu mopona no enne so emu aso jase kumo enna case a yetena so jamfu a free atonsu s line the case ne ba ye no yeto yensa frɛ bema na wode na ba no enne bema no wode wo sia ye wo yo wo beka yensa na eno ho ne yatena se a ye hwe wo bo bema no sobo se bema na yini nioma gu abontene akofo ba foforo nioma ba begum tenu ti no de case na ba ye hwe na enkomo ne yesiesie na evangelist the graft na wasom na asala mema evangelist atwa ne ensem bisa no so no maame o say evangelist bisa wo say ebisa papa yi se wayi no nioma gu abonten papa ne se nya no koreda na je se ntro na enu a obetwa ayo e pa chu maame adwo me ba ya o motwere manu asem nyina no me ka se wayi oba ne se wanyi me niema no emfiri dan na me ne me ma ne demu no na dan wo no ene wo pe ene wo de koto mi sister no enim ene mi sister ne frem kote ene mi sister ne de koto madam fo ne so kan se papa yi se efi ne koma ne mani fe me kekata ansem de bia no a wo ba ye no ti o si ayi wo nioma gu abonten me so wayi eniema na firi ba bia me dan akogu dan fofurum
So for no hotel is ɔte akora sesi a ti maame wote asesi a waka sɛ ɛno nsuo bo na papa ya yi oniama agu abɔnten ɛdan no wɔde kɔgu mu no nsuo ɛno da saa dan ne yɛ mɔ so yɛabɔ so na ayi mosquito net no ɛna wɔde agenti nsuo no tɔ a apete nyinaa kɔ dan mu ɛna nsuo no tɔ kɛse so a ayi no ayi siri no tense ne ntitimeti no kɔgura dan mu ma sɛ wɔ nneɛma no me sɛ dise minukura wo mu papa maame mpacho time ne yɛde yɛ adeɛ wo so sɛm no wotumi de kwa no wakasa bebre ɛnɛ sɛ nka wo ma papa no ɔbaadwoa yɛ maame mbese mbisa no sɛ ɛsɛ ɛdan no osusu sɛ ɔne papa we di ana me pacho metimi aka sɛ ane ne papa we di me pacho ane ɛno nti ɛna osusu sɛ ɛsɛ sɛ wunya wo kyɛfa me pacho ane ɔpani deɛ maame kan woso mu sɛn ɔsɛ ɛdan no ɔno wo deɛ anya no kora na me akora nkasa da ne nyame dia na ɛde na me kɔkasa me ne dia na me pacho wo ne ne mienu mo ayɛ apam bi wɔ dan no ho a mama ɛdan no ɛsɛ ne wura ne wura fi so na ɔpɛ so bibia sai ni hɔ me pacho da bi mitimi na papa we wo ne ne tɔ asase no ɛtɔ blog esi ya na asase me so me tɔ asase yɛ tɔ blog yɛ nya hwe na no me kyerɛ mu sɛ ɛdan no na me ne papa yi ne to ne ɛkɔ ha da ɛkɔ ha dan ko me ana na me ba fie me tu yɛ kyerɛ no na obi ani fie ɔka wɔ no nko enti yɛ tu yɛ na me bɛda hɔ ɔno so nsuo no to na yira wɔ bɛda hɔ enti me na me bɛprapra fie wɔ yɛ fie wɔ yɛ sisi fie na ne ewu mu ne sent me gyina so ka saa ne sɛ da ɛdan no tamu ɔtana fo ne bɛyɛ kwan no to ɔmo ka sɛ fie wura fo no obi a magyi ne sika enti mu no papa no busuani bi ama na yire busuani bi ama enti wo papa yi ana me no gyina hɔ yɛ fie wura no aha enti wo papa yi saa pam me nam ɛna kɔ China fo no ɛkɔ yɛ fipɛse na yire ba ya yɛ handi over man no ɔbɛgye sika no de kɔ aburuchi nti sese no ɛdan no ɛnya mo dia saa ɛnzi mi bisa wo sɛ ɛdan no susu sɛ mo dia wo sɛ asa na wasa me ka no kyerɛ sɛ dada wasa me ka sa ane kyerɛ sɛ ɛdan no yɛ no efi wura ne nya ma bɛgye so ɔbɛgye no fie o ma wo nsɛm ayɛ dane asase no ɛyɛ mo dia me sɛ anna me ka me sɛ nya yɛ dia motor blog yɛntɔ asase papa wo ne no asidan yɛnsi dan ɛdeɛ na wo gye afiri no hɔ ne me gye afiri no hɔ ne sɛ ɛdan no papa ne ni hɔ me ne kɔ yɛ pipɛs mo bɛgye ne sika ɛtɔ so bim na me te ato nso wo tam ma me nya no asɛm o ɛdeɛ na wo gye afiri papa we hɔ ne me ana me kyerɛ mu akyerɛ wo no ebia me pɛ sɛ ɔhan dan ma me pɛ sɛ osum me pɛ ɛno ne yɛbisa no ba bia me hia ne sum enti deɛ na wo pɛ ma me dan nyinaa bɔ me a sɛ me no ma na kɔ di ne fie hɔ a wɔ se ne yere se me wura fo bɛyi me ne ma to agu ampa so me niam egu dan mu no obeyi me ba yɛ so oyi ne mu me hia me dan ma me sɛ papa wo da so pɛ no da bi mama ni bi ɔbaadwa ɛdan bɛ na wo so hia no ɛdan me hia ne sɛ efie no me ne no ana yɛ me nkasa yɛ yɛ dio sɛ yɛ temu fie wura ne nyama yɛ nko ade yɛ te hɔ akɔpɛ mu sɛ fie wura ne bɛɛ de ɔbɛba so ɔbɛgye ne fie enti fie wura ne ma yɛ nko ade yɛ mienu yɛ te ase yɛ nwu yɛ de yɛ bɛtere mu ɔbaadwa ma misa last question ɛgya me pacha yɛ wo na yɛ de dan ma wo ana mu mienu pacha wo da bi ɔno wonim ho wonim da wura me na na me wɔ madwuma mu ɛna da yɛ ne efie wura no ɛde kai ba madwuma mu ho bɛka kyerɛ me sɛ mehwɛ ne fie hɔ ma no you so boduam big mama wadaroma question be na pese obi so mu mienu na yɛ fancy na yɛ wodi yɛ ne bi kenkan awia yi me sister na me pese mbisa na se okay actually mama die me pese me ka kyerɛ no me ka kyerɛ no kora oni case bia okay ɛno a wo kan oni case bia nanka oba nanka wo so ka se ono ana ka se wo gya Japan ba o pese o san ne tena yɛ simple because na sam na ba bia anim woni asem bia ba me bia pema nti se wo pa no watena ho ɛna wo se wo da wo mpɛ no wagyae nti ye bone ne nkyɛ da no papa no wo se nya ne dia nti dia na wo pa afiri no because ye nima sam pote kura sisi a wo pɛ ɛna ɛda no anya ne dia nti ontimi mfa bi maw yo big mama wadawro ma so boduam na me papa Japan eno no Japan be ma no wa Chanel space eze nya gro kura wa sina ni angasa eze case no wo ba so eja wadawro ma ensem ne kase ma obra be kasa amade ache ma mi so jamfo be kasa amade ache ye hwa de bi woni na tena kwada mienu apiem kana nka efe
ye kra wo nye no ho ade say ye den na anya no ho ade ni nyina no enkoda nche wo ma mienu edan nyam de nanso mo kopie so na nka mutimu a efe no baby a ne timi be ma oye memasam oye masam obego be ne obi so wa wontimi enti wo hwe mesrew wada woroma ma me so okotodwem oh mineba bacho asembe ntina so mpotodwem e Japan pe baby mo be yin baby a me sesen ye pesa wo pe baby e ma ne tra se no baby ne nyoma ne gu no untie de wo mu ni se maami e de wo mu ni se edan pro no eye enum so ho na wono ne ba abema no ameka sem de ko tu fiche mu no woni ne nan fofo da ba akum no wono ne ba abema na am de ko tu fiche mu woni ne wo ma mienu tie wono no enkwala nketo no de me ne wo mo no wo mo ba ya na meka che wo mo se wo de mo maame ne ma no akogu akoma wose ye mfa ne ne ma no nko wo nua ba na damfo no ho ne kuro mu ni no ama ne kuro mu ni ne se ho no ho na damfo bi bla bi ye fira ne ken wo de nkonya ba begu ho nti aka ba bi kitu bi ti se wo nyate esi wo nyate so wo nan no wo hwe enkyire kasam bebre ma me se wo ten me tifie ho abi wa me na su oh yi tissue ni be paper ni so yi tissue ni be pani so no wate mo ye o say woni o mani go hefa egusa da na nsuo no ena say edan na woni o mani gumu no wani o mani gumu wodne ne yere no netebo ne yere no tinka wo pesa dan na me pa cho ma do me pa cho edan no say ye ne dia fine me nusa dan nya ne dia me so me nusa nya me dia o ena me dan no mabere ho pen ena nso wabere ho na me ne mente ase so o say dan nya wo dia enti me free fie ho ko me na me man free fie ho na wo mpra ne do me betena ho mane yi wo ne wo ma say enkwade ya me no wo mu yi enkwade wo jani ye wo ja enkwade ya ma me jani ha wo se me jani na wo ko na me no wo tu kwai no na me no wale wo se me jani jankwara wo tu kwai no na me no wale me pa cho wo se me jani jankwara me che wo tu kwai na me no wale ma joa me pa cho so wo se me jani ya ne pa na me ne ko ye adwuma no wo ni pa ne kasa ye bibia sa na papa no ma me ko ya mama ba ho papa ne no ba wa ha metum de amamo na se me jani ya no kure wo mu nyina na wo ko na me na wo ne me wale na me no wa me ta nti me le be na ni ni dai munni wo biem enti tobe waka no waka me so papa nan nanka wa pe baabi ama wada de wo mu ni se ja wo so wanya wo somdue de wo mu ni se me de me wo ma somdue untie de wo mu ni se ai se ne ma no papa no waka de wo mu ni se ne ma no wo ankwala ni mienu no me ne mienu ma no me ne wo no ni mienu ma mienu no wo mu dai a wo mu me de ma wo mu no ena wo mu demu enti eduru se maame no ka se yemla wo mla me yi ne ne ma no na wo mfa nko adwo agyeman ho no ena me ka se nkwala se ene wo mu ni mu sister enkonko yi ne ma no nko adwo agyeman ho ena adwo agyeman no ono na ne kuro mu ne no wo ye se ba bi a wo de ne ma no beguo no enko ho ena me si da bi ma afia me ka che me ba penin ma afia no on de osisi o ko 13 years 14 years se ba bi ne o ma gunu nye mami eye eyo me si na no se nsuo to na se ni nyina anadu na ma na sem uhwe eho na tie eho na mi eho enkwala no eho na me de nkwada no egugu ye ena nkwada no ka kire me se me ne wo mu mienu mi wo se ni wo mu so wo sei so ho ena nkwada no du mire bi na nkwada me ka kire me se enso nkonsuo abo mo de mo ena me se de bi so nkonsuo aba mo de mo de a ene mo meda ba bi a me da no wo hwe nkyiremu ye ka se ma obra wo beka sa ma de ache mami se ba bi ani o ma ne gu no enso to susu an chikogu wo na se ne o ma wo so se nya no kore ye pesa chena ya baba sha ho mo mra me hwe ho chena ya baba sha ai mo mra me hwe ho obo a won ka kore ani o ma ne gu na ya na wo mu kura no wan ka se mi kan ko da mu ho wo hwe ya da mo ase pi mame jamfu a wada wo ma enhira fm obra ese ye ma untuma wate we garment pa o awurade ubie ntuma no so a wobekọ wachi na je ntuma wate wada wo ma na kokopam we ma de itimi ma papa bi na ma papa no ba ko wada be ko ma ta enti no ma so mu fe akuma pa so na me so me pese wo de makuri ni a me ho a kire no
oh yɛmfa ntoma ma kunani wo de fa kunani de na da ayɛ de we be ma kunani wo fa ma yɛ biem wate na we no kam ko yɛ oba de ankam de ma bebi ano de akoma ata yesu na atwe ne ho kore eti abusua yɛda mo ase pokuya so tɛkyerɛ hɔ baabi yɛda mo ase pii yɛ obrajumedie me wo die na mekenkan na die ne wei abode aso jase ku piao na no akɔ na bibi ayɛ yo no menu yi bibi no straight pan dam straight dam se suhum sawam kwan no me ba krate wo de na da no kwan wa mre baby wurade na mpanyifo kwa ni yɛ da yɛ brɛ dentia na wo akoda dentia yi ma se wo nsa ma no so hwɛ na se wo ti gyan ne ba ma mu nti wo mama etwa ni ma me dan nem de obeso kyerɛ no na so nti ate na se da bi be ma na mente ase ne ekɔ pro station etu oba fe ekɔ pro station wan mo se wonu se esi oba edan ewo oba sa ase so abe ma wo chefa nim Nasa mama twani mama so kra mama me pesa meka ye na good friday na maje kwada form say na abroad wa 5 million no January no January me ko me ba wi e no no January January na January na no kwasem se obra ene wara wo bo sadia dwumtuni no edwom no etwaguo no ewiase mu nsem eyabrabo na ye wo beto wiase asase so a ebra no wo ye de wo bebo yenya wo beto wo ide wo bebo anti na che se enwom no etwaguo no ene edwumadie no edin no ese wo se wo bra ene wara wo bo adeche mama yema mu nyina mo ha biemu yema mo kwaba eba insha fm so enenso eyeda foforo kra ye de twade ampo nyankopon se kwamba se ye dom ye da na se na watwe wie ye wode ye twa wasan so ede aba be hiemu se ye funukuro mu ade aha ye insha 104.5 ye betena se ye dijuma no sene fata na ye de amamo na se de ye anada metena se a meka no dwumadie we no eye adesua pi ewom wutia enye obi ada pa ye wode abeto ho a wo kan nsem no na wo besere ene na ato obi ebi ekena be ye wa eti wutie no na wo de aba ne wom na so kotokuo mu abadwafo bre no so mbebam kwasensa de toto nsam ne ma no ne nyina ba wo mo adesua wom obu wa wo se big mama me penasam se ne ye wo kanasam obi so sofo ne nyina no ayadesua wom ye nimdifuo woma dwene mu do enti adesua bebre wom wo ya baba wo ya brantie utia na wafa bi na etimi aboa eneme won komo miensa ya medie na ye dwoda na team ni ye very solid as usual komo miensa ni nyina so bobode ya ewie mesane ni nyina mu mesane mu saa sane bangu a ya tetere ho a ye sane roba no ho no mesane mu to plate no so wa hunu sane ensam no etie na die ne bi apai kasa pai wo baby awo no die na way everyday die na of 2025 also just say kumo ababa wa ya wo ba ha ye so wo ye virgin ko wie tire emama miensa miensa enai kraza me woni mobo
mema nine na pie firi mu virgin no bema ode ne bai na nya ono a ahe dia he mre wode de otoso bai na nya ono a wode bia ka ho se mema 4 o ma me se ne ba ne ye virgin no ene die ne no aye live e wa ye beken kan ne hu mema 9 no the virgin no one ne da ya enam so nyinsen no eba yeti so bodue mo ba bibia ya wo Facebook team ne nyame hyeram nyina na nama bat ne dom uncle DJ mo franco ye achapa me hu page so uncle nyame show Irene asabia nom calling so wusu ye ejapa ye na medine doso sika brand ya nyame hyeram sa e wo so bodue mo page ne so e wo Facebook team ne so na entem so mame nko abadwafo so na memma menko medikan kra menyi emfri ho na monim dada se BC eye candidate no o guso aya wo mo kyro ensohwe ne ye mofra no ye guso aya ye wo hye mo all the best oba wo mu a wo kwa asede na no mekan ye no na do nsa to no so no bompa ye so wo ye kramoni a bismillah no abana kansa no wakọ won kọ no obetro na chese ayenkunimudie ti BC candidate ya won mo chro so hwe nyina no all the best and ye dey free obra team in FM ye dey ema wonom Amina Yakubu Amina Yakubu mame ema na kwa bana no wode ni case ba ha na wo ba ye nyina no wo se me mabo me bayi o mini ani wo ba adwoa na so so me mase me bayifuo ne manum ya to na sawram ene wode ni so wode ni dimirika e de case ne beda yen na ne ye kansan bebre big mama kwa de say ye menopause ena aye no ne ade na ya fra ne mana pusu yenti nkwada yinka mame Amina Yakubu anti Amina memo akwa aba na wo ye kasa den ma me wate wo ye ada wo ba na osu free hen Fia Santia Chimagogo ena free ya wo ba ye jo na wo ba ye na wo sesen kire wasem no mu biem me ban na bom maye me bana bom maye dia tosu mienu wase ese yamba hanne yamba hachira ope mum papros of one ba chiwo yamba omuso mu maha se yamba ha o mane omo ya sen omo enu enum emududu osan na abo baye no mienu na abo baye no penino na dia edi penini chi ana bom baye ya omo so ye bayfo mame omo se die nti e na wo ye bayfo me ya omo hwi o o ma no mu bibia akoso se no ya na ye de baye wale ba ko se me na me ya no ana wan wale na me se akwafa obaaba ana me pam no ana wadi mfie sai menim woni mo man mfie o madie ye wadi me kondreso odi me ko nkramofo so se yenkume na me se me nya bayifo na baye de na yakume mame wasam na reho wasam no sa na no baye ye abombodin asanke beboa ye benya nkwada ne no makasa no kwasam awo ye obosome nkura kwantuo na wo maame be wo e de ne si ye simple so e bayifo anka de ne be hye ye mo na wo maame ye bayifo asa so ye bayifo ana mo se bibi kwasoma dwin wo nya bayifo men ko na me bayifo sana wo maka ana wo bayifo no anfa anwo wo mo minim se mo tetenchen ba bi o mo hwe yen tie ka kire wo mo so mo se mo maame ye bayifo a mo so mo bayifo fa na tie fisani nsu sini aso na motoa maame wasam na reho na ke hwe se benya wo ma no ne no makasa na minim ne ekoso o magye wo mo kwa so de kwa ka meka sese sofu bi na ase wo magye maame misofori epusu wo mana eyesi enya wo mo yenya wo mo ne wo makasa bo mo so mo nsi ha de wo mo nsi atena o ka ho asam sei dana wo maka o maka kire wo nso ye o maka sei ne yan yensu ho tena kafra o pe mo fa prosofo mbati wo mo maame osam na rewo ti aye ya famu ade wate
nanke ehwe ye de betumi aya ne se ke benya omone ne o makasa na futuo bi a nanke ne o makasa but omo so omo ma kasa kro omo mpeso omone e be kasa ti wo hwe asante achemagugu limam chief imam wo ho wati ase nkramofo mpanyimfo ho no fa case ne kodan wo wati fa case no kodan mu nkramofo mpanyimfo no mo mfra wo wati anti amina na so ho de mane ha o manwene ho wati na wodi uma na chia obewu na uma na ti ase emoyo moya ma me nti wo hwe ye de besia sade maka no konkramofo mpanyimfo a ewo asante achemagugu na wo mo fra wo man ma wate ko chechim sane wa bekan na mo fra kwada nto mo fo ma wate ti wo ba ya ye nya wo kwasa ye ma ontuma wate anti amina mensu amena butu mu oye o ena ye juada je nshira fm say wo ba ye nya wo kwasa wo me ba obe ye de ye to ti ye se gentuma no ne ko fra wate dia asem na wo kan madam asiru Mese yamanshira mo yamanshira yo yeda sipi anti amina case no sane aya na ye se disia na sane maka no kramofo mpanyufo mfa nkoda wo mu na wo mu hwe na wo mu nsom e wasante achemagugu wo emfa emwaye ma me nko me case ankasa ya ene me ba betena so anso na die ne naba alamisi misa alamisi na wo ye ufri hene na ba ye kubase ejoso kubase asam na wo ken na ede na ade na ma wie boye nkomo dia meni nam eyeboko anya boko so sa ayi pese 2015 ana mekunu meni na wale nti yewo mbamu miansa nti yawale bamu miansa na kitwana na ekutam na wakwa 3 years wanuli 3 years ana wakase miye bayifo nti ni nema awoyen mima sai ni nema ayese ni papa ena bedue ni ntoso na sai to mu se papa ni se wakọ beebi ana mu se obi na sai ntoso ana obafra me eni maase etenase nto watenase na obuse se okọ beebi se ni se na omukae ana me se papa mirie samika se mi ebifo dia na mebuwa ebie na se obi ayi mani me ye dia mitimi nkasa ana waka kira na ma obusa maase ana maase ni so se ni kunu so ware no tete ye sinye to wa no se ni wa ye ebifo a ni kunu no bayere obi hu e ka sa na wo sori obusa ya enye hwe ana msi yo nti na papa ne ba ya se na me ni papa ne tie no minim se na papa ne bayere ebeyem ana wo sori ndo wa sori na wo na fum won te didimwa na me kunu so beka se me ye bayifo ana me se nti me ye bayifo a baby am koye no mu ma me nipa ne yere e ma me kama nu mu nsam na mu hu se me ye bayifo a ampa o mu se o mu ebie na mu koye sa na ya o mu enipa ene be yes ma me be ma wona na tie e na abo bayie no wona na wo sen ya wo mi ya wo fo ena ba akwa afirimu edi nti na wo se wo ye bayifo mi nim o mu se o ma akọ baabi ana me na me ye bayifo o ma akọ baabi ni aka kire wo mu se wo bayifo nti anu no krampo de o mu ka kire me ka sa na nka kire se me man yankọ baabi a okoye no ta no me papa nia me ma me so nia me papa wo sire me ma me so wo sire nti me so ana wo kubase nti ba sa na me se me nko me nti me nko sa da na ye kosera na me ba se me ka kire me busefo no se na o maka te me ba na me se ya me so wa ana me so wa kwa so na me cheche me kure ana wo se wo kwa sorry te kan ye sa de wo di meji ko ana me ko bo ni kuna ma ni me so wa ni kuna ma ni ana wo se enko na wo kwa ye wa duro bi wo hono ma ahaban bi wo hono ye ba ye ama wa ye de wa ka wanu ma sam e ko wo nya bayifo ana me ye de ntina me kwampo me ye me koda basi liman ana me de asam ko to nso ti me wo hono kwampo ana me kunu me twefo frɛ liman se ma ba ho ana na ye se ko ba bi na me yamba na liman ka se me ni hono nso so na me wo hono ko na liman ye na me wo hono ta yure ana me ko ana me se gise me frɛ me busiafo e wo siro na wo maba e siro mfo no so ye boye bayi a
ano na ye ize se obebo obi bayiye ara se nipa yale da ho ara se obi awu ana se wu ye no nkwala na wu ana ye bebo obayi nti gise mi frɛ mi busiafo na ma ba to mu ba na ye kɔ baabi na sa mimi ye bayifo na ya san ye miniefo na so munye bayifo a na kese ebie bayiye no mi kɔ gifiri obi ho ana se obi na ade ama me na enye me ma me na ade ne ma ana eno nkɔda nche nti edidi mu saa na dakuru bi wasɔre na papa na nso a wɔyɛ saa papa nso kɔ n'echi papa nso ɔtetapa ana wɔkɔ n'echi ndi wɔkɔ yɛ no na ebe ɔmɛtwerɛ busy te sɛ dɛ ɔmɛtwerɛ ya na sada jora ebinara ana wasore me pra ana me ba peninu ese nika ana wane nam ho afede obusa me say na nkwala no nima awato ma me nima no wo yimfa na me mfa nse nkwala no ana me say na nkwala na asore na me pra na me nyimfa nse na we so ya asama obusa efiri na no a nima bebere bi awato ma me ana ma sisa koma me busiafo ana am say na sambe na wokan nkwala nima so betima sisa koma ma busiafo sa na wo kasa te sɛ dia ya na obi a wono mu nsa asama me mi kan ye ni na brode me fa no kɔ e wo fie hɔ no na wo bo me saa obo me saa me o so ka kyerɛ be ma no sɛ me se sɛ wabusa me sɛ me ma sesa ni ma na kɔ ma busuafo ana me so me busa ne sɛ na wo kasa te sɛ obi a wono mu nsa wo kasa kyerɛ wo kunu na sɛ obi a wono mu nsa na betima yusu sa ala mi si kansampa na du wo wa ayi a obetima busa me saa asam sɛ me sa kwala ni ma de akɔma ma busuafo ana me ka ne saa na wo bu me tena saa atam no wo bu me busua 8 series na 2015 wo 8 ana me ka kyerɛ ne sɛ me honam ne ya me ya na me ka kyerɛ ne sɛ fasikere ma mna me yere me kɔ doctor aka kyerɛ me sɛ woni sika ɔhɔ no ɛma bukie krampo a mimi no ɔmo aduane ɔde edue sɛ ebubu bukie no ebubu bukie no no bubu bukie no pɛsɛ wo yɛ aduane wɔ he nti wabubu bukie no na papa no so afiri baabi a ofiri baayɛ no ana me fa akonyo papa no baayɛ na me ma na akɔ na me fa akonyo kɔ tena se ana me kyerɛ papa no sɛ wonni hɔ no na wo baayɛ no sei na ayɛ asi asama papa no bɛka kyerɛ me sɛ wano na awale me na wonim se me ye bayifo na wono de won fa ho wo ye penimu na me de asamato wonim se ebia wo beka bibia na ono ye wase ma se be ma no ana kase mi kunu no fira na omu papa kuma no omu papa ne de wo firi mu ana waka ja sam o ka kire wo no ka kire me ti ma ka hwe ana mi kunu se saade ya nti o tutu buchia no wo mu kuro ma me so mu se wo mu tutu buchia ne sa na wo ko ya aduane wo ho no ma gise e wa kiwade wo ho no ma na musuo buchi ade nti na yumre wakɔ duampo akɔtɔ na ma de abram sɛ mi ya aduane ana bu sɛ na buchi na wa tutu nu na wode nam ne bram me fa enu a wo hemfa me de me ni ba bia ma ne aduane ana wode nam no kɔma ne maame ana ne maame ya aduane gise efiri wo me ya aduane na wo di na nduro so de papa no kwa napa ono so be kwa wi mu ko nro so ma me nya botre wo kasa na wo nsam ne kwa adi mu be ma no ti o wo so wo ba bayi ada na dwuma sai ana dwuma sai ano na me pese me dia me ba cho na dwuma sai mi nim e de na ha ne nti a wo se wo baifo nim de anti na me so me pese me ba de ba ne sei me pese mu fere ne musa ne sei me all me na me ba ne kwan mu no eni ma be na na wo ana me bi ba ne kwan no sa ne ma na ye de free ho nti waya sa no nti me ba kitwa na wo no no nti wotimi me kunu ni timi ko baabi wo ba na wa fa akwala kitwa no na wo de wo mu ko dem ho no na wo mu ko ye wo mu nyankoma de nti wo ye wie na wo sa mankwala na ye de penini de wo da no na kitwa ne de na wo ba me ho no kwala mi na wo ba me ho no we na dakoro osore wasi obia awiye kete na ebe to aba 26 mu ho no ana ni benara ana wasori o wale ba akwa kan ti me na pame me a na waje ba akwa na ye beka se wa ba akwa no pani ana wade yere waja ana wa kisi ye mienu na ye yere ye sesa ye ni man firifi ho ti mo ye mienu na mo wa na mo ti fie ba akwa efie ni ye ono wankasa ne dia da ni bla na toye na wo masifie ni na enti wo dan ena ne yere ba ko no so wo ono ye yere keto na pani keteba me na me ye pani ti wo wachi wo ware foforo ono so awo sai ono so ono na wo ntafo na wo msa wo ntafo na chi nto wo mu de wo mkola na kwada nan ena wo so ne wo nan ono keteba ne wo ma wo miansa ntafo no keze famse mienu wo pa ntafo ma miansa
na mene na wo nan na ba akwa firim na ba akwa firim eti wo dan e na wo yere ketwa no so wo ne dan e na wo kunu so wo ne dan ada bi oni ketwa ne na da na wo ma me nya botre na kire nsem bi ni enti ase wo ne nkwada ne na eda mene nkwala ne na da na wono ne eyere ketwa nti ya wo ba wo nkyɛn oba me nkyɛn nti waya sa ano na wo pamye ene me sisa me nima oje akwala na wono mame no e de kokofodua akoma ne nia ba ko bi wo kokofodua ho ana de sisa nkwala no me san to sisa nkwala no kɔ na me se nkwala me de me ni ahode na mu kɔ yakopɔ ma mu kɔtete munji tensiri e bia na mo de beto ade ade a chi saada na me baaye kubase ana me de kɔ da afafara hini sese ni se na wapam me kɔ na se wasi wan wale me krampo na bibia anya me ya se me baketwa na wono no a watini ka to mu da mu kɔ kana me je akwala na yere emam ana me sa kɔ liman ho kɔ bona amani ana me kɔ se mini liman no tu ti akwala keto no tua no fo no waje akwada no oboso me sen na wo mfie mienu no da so nom eko to waje yi tissue no bi flora da woroma fa pepa ni so no wate nti waje nkwala no ko sa no ana me ba ye be ka kira wo hen no na me ko ni nia no ho no ni nia ba ti ku ba so no ana ye ko ye ti ye ko ye na ko kirekire nsam no mu a kira na ni nia ne se ni nia ne twefo fra ni nia ba ko bi wale wo ku ba so no ana o se da ni nia ne ye no wa hwe yi a asam no be ye be ye police case nti nkwala na waji wo mu no ko report se sia o mba ba be e be chim ana me dai ti me dai ne man ti man da wo ku ba se ana me dai da dia chi me yese me koto aba no ana me koye ti me koye na me fa fi ho no mo achia o na wo no de wo ni ho ana wo ko o pai ndo ma na wo ko edi ti me koye na ayi kitaba no mienu dia wo no no edi ma chi se obenom ana odi ma chi koye na me koto ma me die na asie ti dia asi ni se se sia no 3 years nie na eko wo mba me ho wano so awambie na asama wo kan fie miensa ni adabi ano no de 2015 na se sia no korampo de ayi 2022 mu ho no asama na me kai se wo mba me ho no ano so awambie na no kan kire me se waja every 2022 besi sabre wo ma wo mba me ho wone wona wadabi wano so awan kan kire me se waja me tinto aka no ba asa na eko ayi mi ba kubaso odi machi mi ko fa nkola ne mienu bai odi machi ba mi bra fi ho no ebe bu me makuma koropa makuma ni wo ba mu fie be bo me ebu makuma koropa ka eh be me wo di u ebu makuma ne ka ho ana ma me ukunu timi simu pam efi wo no ani fie ba wo fie ebe bo ka mi wa dance fo wo kubaso na wo be bu ajusu kubaso ye ya ko na wo kai kubaso e me kan na oba bo mo ko police case ya kwaye dia ma ya kwaye police case ni say ya tinase ana ya fafara hene ni ka say wase wa bo mi ba yiye dia na wono de wa ya hene wa hanu na me papa ne me maame ye de eba tigise omuba ansa na ma ye de ya hu na asam na ye be kasa mesa akọ no ode ya na makọ ana waka kira o manim say omu soro na akachira ni bla ba kuna oni ni bla na ba akachira ni bla ni so omu soro nko na obekumi ankwala no akunwa no ankasa mu aka be ma no ene ka asasa no ebekumi akunkwala na akunwa wanu aka ho nto anu no mu na omu koya na mu se saa de se ma me enti die pa na ode be ma ni ti oye wo saa minim wo fa na chi ana mi fa na chi kanukuro mi fa na chi se sia de wakeka no se 3 years na womba me honom no na sa me bla ba ye na me man ko me bla no ko busa ni se okọ me wa ba ko to ana ko busa ni se na me wo fa wa high dan e wo kuba asa man ayi ana me bla no be busa me se o se ni se na wakan me se bla ye ba se 2016 no wa high 6 years ana mami na ye ko police station sam no ko ko honom ko ye yo mo be ana wa high dan ni ma wo me se me nko honom bi nto wo be high dan ye de e ma wo honom na wo mbo ma ko ma wo honom ana obe high dan ni mami ayi o high 6 years na ekum no so ka so be kun police fo na ka wansam saying ya ko ya no ana ye kirikire adan ko pa ya ko court ana mu kirikire asam no mu kirikire asam no mu na ya ko ya no aferi ya o mu bebu a asa o matwa asam no mu ayi jagi na waji krata no hwe ya no se ekum no ba ya no a o mu so so antimanchi na na se bibisa minti brofo na wo hwe krata no mu wo wusu ni ti ebe eche se ka mu chinu tumbe se na wa asana ko ma ya no manche no dan ka o ma be nu wano ne se wan ma me be ma ne friend say ye friend Musa ye awra wusam wona Monday ka kira me bla no mu se me ma fa na chi
Oso wafa na chi. Ntina ono na. Oso me bisa wo se wafa be ma na chi. Ono no busa me se me ma fa na chi a. Me ma yanko ya amamere wo sirim na me betena sente me ma amfiru na ne mayale ana wono no di mbare ko di mirika san mo yale ana me so me. Ese nkwada no yare. Me ono na yaka. Na wo beje nkwada no ko hwe nkwada no. Nkwada no di atambia me ko be se ayi busumu mama so boduam na ye ne ukunu enkasa ejamusa hello ejamusa ya mo haba insha FM so ya no mama na wo ye ya mi adom na mo so nyankopon adom wo kubase wona on me wo kubase ayi mo bari ahoba bia custom for no ya ho manwu ho no buomu side ho na wo hwe wo yire abaha alamisi musa na wo ba yensem o kan enye de awrewo sese do befo oba na ne be wo nan wo wade ba kwa kan ho na ade chi aburo ese kwado boni baye timi afro ye pese ehu na sam na se ankasa tinya abotre pa ne mi ehunu ne wo bayi wode ayew na me pa cho se baye no ho de na ode ba ya na asa wade ja ye no na ode ba ye me pa cho en wode baye ne de ne di kan wode ba ye ne etoso wo se kanisa wadija ye no so de no se wawuno ena ne etoso wo se wabebro no atretin no se wo beku na kunkwada no ene ade nsam ne doso ne etoso wo se wafa wachi kanisa ai ono wafa wachi ne nyina so nya nokore eti nsam amaka nyina na miehu ne nyina mu nokore ensem no mestate animu haba ansala masako ba because ensem ga se ka because me ka me komkra we de mo ha asem ni na ni free 2016 me ya ba ma makọ ware ba akwa ka because me na wote no ye niam bi te se ne me ho na abọ me ho sa na asem nya oba anwa nya sa me obi anya ba aware mi na ewo ma adwun atembia uye niama nsem fata nkoa mi nguase poto ukoka ni fiefo na tembia wono wo komenti ana mse no ntimi nya wo sia me no wo nkwala mi ensa nti famno twa na me ware ba akwa ka ho ampa me ko ware ba akwa ba na ho no ja to asa me amu se yense saya bam pero wo so ma mienu nti ne bibia de ane kura ho ye ne 10 no do 5 o'clock no na dikai na dia ne awie ade sa wo mo abe emre kakra bi na mu se majuma start asai dia juma bia nye me ka me wo sprinter na me ton me ka sa me wo na me motor sa me wo machine na ni na be je basa na jami me mani na kaka na ebe ka sprinter ba kwa na me de ya juma ti me de ya juma sa da ko na me ko ba me so na ma me kompai bo me ko ha me ko na kwa tia me se me yire na eya me yire na eya me so de ya me yire mo ya mienu ne bana me bisa o mu na obi asenye ono obi asenye ono ene sa na tedi amumi enu ni na amehira mo wo mi ka kire wono se wo na wo ye pani ko tena wo papa mo hansa kitwa no so ko tena wo papa ho hansa na me nye me nsem hwehwe na feda me ko na nipa nja ka kire me se me yire mu na ye ma no mo se nipa na e chanto ampa mu na mo je pene kitwa no na ri ka ko ye na wo nso ko ye mo ko ya ni 3 days ana wo di mpanifo ba ye se wo baba ko shanti no wo ja akula no betina ase no entimi nya odenti penfon me kan chem se me si na juma se ye de a ndi ene wo beba na membre bi wodomo me se me mebre pa na me ye na me se no nti na ma misika asem de a ase ya ne onye wo ba na wo ba be dane eno no na se me ho ato na mbo tem penfon se si ya no wo ba na wo ba betina na masista na ase na sisaye asim dada mo na se wo ba no wa ba da na se wa dane na sta no te se ne tie yai ono sa wa dane bibia ba ya kama wo dane ye ne stay kwa da ne ba se ija kwa na fe de wo ja som na so no maame ade ya no mo ye mienu ana me suspect mo sa wo kokot na ha wo so kokot na ha na me kan se me hwe me nsem ni na wi na mama mu na ba me kan sa ma jai mo wo ko ya wa sa ba se akitwa na te se na ma ya mama wo ba obeka chem se me wono mbom na me machine be yie ntimi so me ponti obi anti sa da te dia sign ko na me pom me yem bibia wia no wa sa ba sa ko no mu na fe de oba no ko ya da sa tem 2016 na ye beto aba no
ta ye beto aba mi ofia ye okoto aba ba na mte se waba ye di ka koto na mte se so aba sin akoto aba na nkola no so ya soma mo so mo kokoto ale ma se ohun kitwa no ene ne odi mfimfini na no watambo o mo de o mo koe afide ya hwehwa nkola ya hwehwa ye hu ba bia o mo nti mo ho no mo me ye se me kwa report ana obi fra me se ohun se me ye no de nkola no mienu edi America no otika mo nso odi America de o mo koku ba na nyumbe na me koe me kodu o se me kwa se nkola no wo ho ana se ya me kodu ya nkola na wo ho no be hwe woni ne bra bi ne bra yire adenti na me tete oba na firi ho no de nkola na ba ha no na me ba be se me ba be de nkola na ko na mse maame nkola na ya me ba odra me be na me bre ma me ma ntimi ntina ho no mudin se bia o maame na abefa nkola na ko na nya nkola na ati me bisa na o ka se onu ba bia nkola na wa me na ma ye me ho ala nkola na ye no on was one fan nkola na maame na me ne gidigidi na ye mala mo na mala nso de me nja na onu abehwe na bibia ye din na me ja ye na de chenye me wo ho na nyumre mpo na ne papa nso afiri ese na wa fra ne papa ma ne papa firifire mu aba se nka mo ba be ka asem mo ba se ye ba be ka asem ya asem ne ye be ka ye betna se ka asem ne wie ya papa ne ka kire me se wono de se makoba bi na so mo se ya wate ase nti ade a chen a ye na ye be ko ba bi kwa me ko ya o mo suspect se be ye ne ye ko na sa fe de nipa dom wo ho no otimi se nipa tuma se na e be ifo na no ho se nipa kora be na mso mo sa na me fe no ade akyen na fere ko ya ale nkwa papa nka kyen so wono wonko ba bia na wonko kyen wonko na wonko kyen won ma ne ba no so nko ba bia na manfo na da me na me pa me hwe ye pa na manfo na da ampe so mo Ajamusa hello Ajamusa mame wakasa bebre se wawunu na sabi ye bepese be wunu wo ye kramoni ankasa anase Musa na da osokwa me ana ai wo ye kramoni a wo ye sala me kirawo emra dodo a wo da sa tu va we nyina di abepem nemre ma ansa na fe da wono ankasa pagya asem na nye obi na be ka che o se me ye gidie ni nyesa me ye kramoni kwa me ye gidie ni mapa wo ye gidie ni ya wo kosal wo ye sala na woni wo emamie no te na sabi unioma nkoso a enka sabi enkenye masalachi na wo bekọ ye wo imam fo mpanyifo ho but sabi minkasa wo kwa sore na nyo but we san wa mpanyifo wo e de akọ sore demo which ene wo gidie ye nkuta ne bobra ana wo mo so ba wo yire no mu bayie na ewonu edi asem na woka fa wo ka ho asem sei ma me ye ntia ma na ba so nyesa me nyame di na duru ba bia nyame de wo so ma osika eyenso he so ma wo ahokira nso so a eyenso he na nso ho ne bi wo ho ase na nipa so na eba na wo ho na wo di nyame na nso ho na kire ma wo koye bone a nyame bebu watan bidi kai sa tam na oba na wo ho no meda bia meso da ye bia no na oba na gina me so why sa 3 times ku ba se fa na e kwa wo ye me timani na ne nsa benkum ammo atwede a wo de hwem so se ya ne ho petetetetetet na ne gu so say Ajamusa nya kotra so bodue mu ewo so na wo yiri Jackson we ba ye mu Jackson pa abusia Brescia 4.5 ya so ye bodue mu na enye se na juwa dai bibi beto so fi ha mame na wo ba ye nyina de we yate mame wa yira wo kunu so na do ayire ekọ me so ma ba ni so mame mame nka say ba aja wo hwe me pesa ko yi anu na nka me sa ba so asema okunu ka no kore pesa wo busa ni say bayiye na obo me bayiye asana wo se won wale ni kuram ni na me nya wo mu kuram ni asana wo ko wale ni yero no anya ni yere ni bae na wo ka ya ka say bayiye anto obo bayiye no wo bayiye asana wo ko wale ni yere bae so won ka no kore wase wa ya nyankopon sum ni won ka no kore jo Ajamusa de wo yere kani o ka mu asam sai ai bayiye ni de me di ka boy na busa ni say Maybe I make car, you know, a Kuran, me cover almost in the sun, so when my Kuran, then who be a me be some sack, Kuran, who better me be was a daddy. That did not Kuran hotel. One custom in the 1 hour to a maybe me call from a papa Mama, ever was so a cover them almost say, or Barbie to see her. I know what's saying, Emma. To a bundle of a catch and that and I'm a brapping in or men I'm here to or Mema know her or know her, and a million money. To a man over a catch him now or by yarding to so be a receive from my and baby saw the same and Papa Kumaka. Now, Jim was saying, what say? I don't think I am a damn so that I am Basabasano. Now,
saa na ọma ka de a ene want me nka say wo be ya na woni be ye nture menya abotre obefra ni nua baako ye fa na asoma ama na aba me ye nyina ya tu ana mo akọ ye ko he na say ya mpa say be ye na wonu mu a o metimi a na o matutu ama no saa da de na wo ka saa no ade chi ya wo ka say wo kọ no wo kwa akọpe obi aba ma ya kọ no wo kọ ye wa ma wo kọ ye oba 8 na say obi a wo kọ say wo kọ obi aba ma ya kọ no na press 8 na de chi ya ana ne papa fi sire mbae bi say ne papa nso wono de wo twem no so opa atia ana de didin koma na ete ho me one man you men wo frame wo mai ma bi wo ya ti ho no wo ko le na de musa wo frame ho ye ko ya wo sai ne bana ka chen sa me say wo ye be ifo o na me say wo say obi na e da me na me so ka so obi na da ma na say wo ya wo di matem wo che me pe wo betimi adi matem ba fa kwa mpa so na di matem wo ka so obi na da ma na say me ni adwen a me anka sa me de gen me ho ni obi na da me na oba na anka fa to na no mutuo ho na papa na ka chen say nya me ya adoma ade chen a eno na ne papa kuma o se ade chen a eno ye nyina ye beko ade chen na papa kuma nsa da na no se wole o kwa so nti won ko ba bia eje musa wote menka mete wonka se sama wo kanyina wo di ka wade eye alamisi ansa na wo ware wo yira toso mienu me pacho wo ware no edi se ansa na wo ware second wife no me war eno dia just me calculate ba me ware no me ba ketuwa no wo emsa kanka no ya 10 years nti ketuwa no ba ya na ma wo no won ba ya no afi na wo we o yire ketuwa no ba ya no wo de se wonya 10 years no ai bekai wo ware we di se ansa na wo ware ketuwa no na ai wo ba ya na me ba peni na ye 9 years nti fan say 10 years eti na chese 10 good years eje musa tie me ye pa o me ne wo kasa ma wie yi 10 good years na ware wo ba yi wo ware no na wo ne tikama ebiri bai na wunu se wo nyoma hyase ya eye basa na wo ware ketewa na wo ware no nama me see saatem we sem we America na ketewa no nyamba yo eno na chi ansa na me ware ketewa no sai me pacho wo ware wo bai edi science na hu se wo nyoma start ya eye basa me 10 years ansa na me ba me ware no na maduma na ye ekwa ni mu kakra na ebetika from ana mi rowro mo abompa ya na eye ewo mo a na atia abofom saa na kopem se me kofa ba kono ba ye no nti me kofa ba kono ba ye na afede o mu ina wo ho no bibia koso kama ediri ba yi pe ana me te wono ankasa na mu ton wono an ni soa ba kono ko di nkomo che na o ka che me se me ewo sika na makọ ware fofra ba ba ka ho ne ye be saa tam na me wo spenta ho ani be say boy bi wo ye ho boy ne so wo firi amade wo firi ya mpo mu ba that work o to ba na wo lem sina wo te ho no wo kotumi ska na gate no ho olo bi san sa wo ye da wo so wo dum so me ka gate no no wo bia la do bre that work na wo dum so ho nto wo ye sa ma wo ne bra na yire ne ka se kwa me fa so me ma sa ba from ampa sa ka na me ton yi na me ton eno na chi wo sa bru me ya sa me yi sika de ma oba fofra nso ni nyame me yi sika de ma me ma no a eje mu se wo hye bibi na akoka bibi nya abotre pa ye hwa de bi wo bayi na tese no wompere wo ware no so ye hwa de bi wona ne te wo no wo so wo fa wa chida ahono de sana yete baabi a yete no ya fa so yete yakura me ma me ye nyina na yete fa ko enu nti na me se ahono no wo firi ho no ma so hono nya me na mka za ma no firi ho no na so hono wantimi ntina wo nti opa kurom bayi wo so wa fa wa chida bosome ahole no won fa machi okotena kurom no bosome mi ansa ene na watu mienu pepepepe na okofa ba ema wo firi won chai akoye no bisane sa me se emero okatena me se obi se ne pa na so obi se ne pa okatena sa me a me kuromfo na me se me a me kuromfo hwan ema wo ho no bebre no e ba ne se na wo nkwa na o mo se ope efiri ne wo ya se o mti na ma o mo se ope nti o mo pa wa na pe o mo bi e nje nkwa na wo ya oba na me mi sa wo bayi se ya no kure se ewra mame ufiri wukunu nche wo fa na chi me fa na chi ebesi ne ti baby anu ti na media ba anu efi 2022 ba ebesi ne anu ti na media ba anu baby anu kro no be pie bia mo ma anu kro ne yenko ye hwehwemu na wo hu se mimi se wase mimi ye boifa busa ni se mimi wale na wo sakre na wo mini ni wo ye ba panini no na wo to moto e be to taxi e to chi to spin ai for
feel for no sipinta na wakase mimi kwa ya na waton ya aya bank ayi busia na ka busia na kwaji ya na wa yegima na wo mutete ana nini ya korampo nini ya ni papa ni maame panini ba ana wa di na ki kwaji ya yo mame so bodua sofo evangelist the graft sofo panyi wa ha papa me mo akwa ba wiai enkomo na no ayese afuruburu pata original big mama me mo akwa ba wiai ye be konkomo no so sofo ne edi kan ma me mra wo so bi wi amakọ big mama so eja mu se gina phone no so e na wo ba yi so wa ha question apeso obi so mu mi edu bi sane ento aso aja musa oh aja musa wote yanka mete monka asofo panyi peso obi sa wasem kakra bi aja me pacho o wale o yere no na japade be na na wo me o se me wala me yere na japade be na me wo wale oba we no me wara nda sana me sha me wara na me wo be ya ma 22 years me wara ni first year me ye moto na me start ye do ma machine na me start na me to moto na me wara no enti die cars na ototo ye ne japade na nyinya ina na e oba we na na one ne wale na utimi toto sa ne ma no time na okay aja musa me pa chaw oyire we achi no wafo oba foforo bi a enye oyire a ye mpena one oba foforo bi so adada mpena isaw question say oyire we o wale no one oba foforo bi adada o se me ne oba foforo bi adada na se ma ware o maybe so was me say ori oyire we ti we wonso one oba foforo bi anada eno dia maye bi na sa atam ni firi ni suba na wo ye na e sire de okura no me ka de kran kam ya kula kura ho aja musa question na bi sa ona tieme aja musa aja unim se na ware no wa no kasa kire se oba wei ana wona ne tena ya unya sa aja pade no ana oba wei achi wonso no oba foforo bi akodedada na sabja musa me kacho so empratwe na okoto mu no nso na ese wo nsa no adwuma ma woni ma e basa obegye dia na onyeni enye no aja musa adana no de enye no na oba no mum na oba na obewale na woni hwe na nyame adom mumienu nsira na nyame ma onsa kan ye no onu no mum na wo suspect se onu mum na ahye no na emum oba na wo na omo koda ne de sasa bi ani omo achi ana wonim so oba bi wo na no koda e ma ojapade ahye na wonsam sira de minim se bebre ho na fa atamra me koya sa de no na me bapeni no kura na fe na wo so de no wo 1.5 year enti aja musa me pesa oti asese empratwe na ukotwe ye na desa problem aba na emum na nya oba wi ebayi because ene bayi a ka woni ne tienkasa na ma no nsanka eno no so mu sei me pa chewo eno de akire no kura me gitumu se eye bayi o eye de yi o ya cha ni nya achi ye kokot ye de kokot no na okotwa nto sa me ne si mekunu akum me ma ye me ka sa won ne papa na fo mo fa nkora na je na kosire a ma mpene no ale ko ya nsuom no mo hunu se no no an kasa min ko fon ba kana ba ka tem sen ti she no ma ti she lam sin me wa ti she sa me ko prison ya se ma foma nya me ma men ko na min she ya sa men foma nso so abade no ko won ya me ma ni ndadi ye ko na ko bon sem ni na tugu ye se we ya wa re tente ye hwe ni ye nsie se na mbom oba na so won timi ntina ba de o tenantino ba su kurum no pente ko ha dai wo ho aja musa ma mi saudi twato ko ha dai na ma no sa ho no me ne wo akola ba ko ho sa akola no na me se adwama mo no ka ho a ma akola no wu ya bisa no kwa akola no fa so wu kola ho ma ni na da wuro bisa me pacho nyame na me host program de me bisa wasem ba ko mienu bi nti me kan no wa yi ano ma aja musa me pacho yenu abai aba okwan du se obono na ho nso etesen me bono da ben te otumi brono pa ana obekuna kumpada wa ma me bisa no me brono no da ben na me brono adama ne hia ase ne mu bi no no sa tam na me ye wo akura ha na wo wa na me be bo adoma se wo sa kire ne ma bo adoma wo ho na nya sa kire na wo bu me sakira na obu wa timi bu mi kwa ma ni maame ni gina ho no me se ye di so se awo papa na me na me kasa wa bo mi be ye ko bo mi so ani be ye o mu nyina wo hote se o yeso me papa ni me maame ho na mu ba asam no o mu na film na dance fo ni nyina o mu wo kuba se se ya
Okay, so what dance for and come back for me now. Once I was in my bonnet swab, mean, Pesa, what in the swab, becoming bonnet swab, so one want the bomb with the Mecca, because me said I'm a woman here. The morning swab, me part on your own bomb, no swab, me papa Kumana Diano. Eba na wo say wutimi ana o de say ya kola enti jama me baba ko na jama ya so ko fie no mo say akola no say abefo fie nko ho ana ma me ba no say atira ya say dabi man ne de no ko ampa na papa no e kan say ya bo we ga we ni beye de ana na say ya bo mu nyina beye na so mu nyina ne yede no so yo mabu sente na say ya bo mu nyina beye ana so me paacho obi ambo beye me paacho wo fie nko na we nko ko ware sa fie ho na interest sa fie ho na wo firi sa me paacho so bodua mu ema me mesan ba wo so sesi e me mama chefo akwaba emra adum tv so ene ye dwada da foforo kora na woche no yasasi mu biemu na wonim se wo bradwumedie de da ne da nyina enkomo aye beka ye nsan ya brabo mu nsam omanfo no ene so ne wo hawa wodo ene wie asema beka ye nsa enye de ewura bia wo free kubase ejoso kwan so ene ode na sem wode aba adanya ne kuno ne ne tie wo matena more than 10 years awon kwada nan yenim ne kote bayira homa bema no abode beye se wo baifo no ono na ama ne nyuma nyina sai na estati ye ne bema na amoni beye o na mom owa na bema no ko wade foforo be kan ho bema no so ye kramuni wakosofo bi wo ama sofo no se wo yire panyi wo baifo no nti na wo nkoso enu achi ni o ma bebre na asi wo mu a wo ba ne nti ne ho ase sa wade no konkon ase wagya na se wonya no e na oba ne de case na ba se ye mfere bema na se wagya na wamie nyina ye hunu na wono nso wo ye oba ne wusisi ne wo so wonto na brabo so timi ne wo kase oba ne wa ha alamisi bema no so ya fere ne gina homa no so eye musa ya ye ne no edi nkomo na evangelist the graft adena na wone no ebobo sofo mami sa oba no me ba kompe na me nwi bema na wi oba me pa cho bema no wa ye ho ade abusuafo nyina anim na ntia kose no wode abusua no aka ho asem se wanu na se mima ye nima bi to wanu na yese wakwa abusuafo no ho se wo afa me wabusuafo nsam to se sia wo ka se mima badwoman ne ka ya no kra yese wudi sa ko ma abusuafo no se mudi sia na mima fa no wa yesi ente mimi mpani bi me pacho o se fie miensa o ma ho da o ma wa ko ho ma eno na me se wa ma wo abusua ate me di antina mama me busuafo nso so antini se ebie na wo besa ba kire ne ya kana sesie de adana me bira no ko na waka yen de ma fere me busuafo aka kire wo na eno krese wafa be me mimi fa na ki mimi fa na ka dokuro mimi fa na ki so wo se mukuro mama mere wo fa oku na ki a eye no me aye do me nka ananu nti na mimi awa papa de nti na wo prese wo ya me sa no wo se wodi kan bo me ba yie na anko ba bia to anim se me ni abusuani bia wa ano tentro bia na watwato so sesi ya no wa oso jonso kia no ho mimi jonso chika anado ko jonso ne kia no kia na anya adwuma da mimi jonso ama ne ton kia no ho no so mimi jonso ka bia ho da papa obadwa mawi sofo enyame sha pa ye da se na mami eti efri afi bay ebesi sa brei e na be ma no ma no ne emedai ayi wo sha efie sei ni wow tama na mama efe no koye problem wo ejuso sa the date na aye sa da na program enye problem efiri sa yi na wo ma no ho ono so wo ngo makoma so dia cho mama efe wo wa ye kwani nyame nhira o wa no ta kwajuso minima fe kro asema aye 2022 ebesi 2025 ba ma no go na mama wo twa kura pokwa ye ni ma ho no ma baby a mimite no watimi fa ye fie na ni mo se sa woni mi kura po wa asanpa na fie ofo na wo mote no wotimi fa ha so ono na ese kwotena ba ebe mebua abenya wono na ese wafiri ho che ayi yakwa court no ana mo se wo mi se o me hide dan ma ana wote ho sika wo so ba ho wo na be ya wa afo asede ana wa hide dan wo ba be se 6 years na 3 years na ye kɔ ne de ana wo mba ho no mu biem to wa pese mimi 3 years na wo mba ho no mimi bia ma no ka se magya no asami ba na wa ka se mi na megya na wo so makofa be ma na asami we ni ba na wa ka se makoba do man ndi na wa gya no na dwon ka se na wo sam agura ho se ye no kwese 3 years ni wo be be ma ne na ye mu oya
efie mi so ba wa wo nan be ma ne nai mame eti wo ye de ti mi da bibi ayo okay emu oyo wo tu kwan mi kuna tu kwan emu oya wo fili papa fili papa uno me ameka tira mame uno mani fili ana wo so fili mi ko dam me no ho esa ba ma me ne da wo no a wo te ho no so wo ka se nye no kure se onye aware ya me kan me se me woni na so na nsam no wa wo no ankata na no muton wo sam ne doso eti ye betu ensa na ye de afra wo ye ka se e ma ekwan wo fun no so be kasa don hwe be me ensa na ye nyante wase eti nkanyame adoma na ye dwada ukuwada anopotimi ba ha na nke ne wahia ne ya ka asam ne ye afri wo wate ukuwada we ya ukuwada we ya no pa be no nkono na nka wo fie ha de ukuwada ye ko chia ye bi wo Cape Coast etna betumi aba o se etna betumi aba o se dabai etna bana etna so de ene yanya ne ya wo adai nya ne ya wo da o de ha mo ma me mfra me mpenfo no se yi me ho fi na se ha den de ananka ukuwada no ada ne ya wada no mi so for be frɛw eti da wo benya ho aba wo beba no ye behunu ukwada ne ya wada bramu da baako wate mate si abuaw na so bai wata wachi a ye hwɛme ne ka ho asɛm wate eno de a kyerɛ ne de wa fa bebre mi wo ho ananse wo ho bebre ne se bra no nti ne se bra no dia bra ne ne wontena se wate sa mate ante yawo yeda se mame be ma no won sanka yo tu de chama ne mra abusia eya na isam ne se ne tie no obo wo be kana sam de dede be ma ne be ba no no be ka foforo be ma ne ba ene ye be hu ne okɔwe na na brewa ne nkunuma eya sa na tie mame de aka bia fa hye wo mu ekuada eya wada emu baako ye be ka sam no wate ekuada ne ya wada enane mu baako ye be hye ne asiesie asam na ma wate na sabema no wagya wa o miehunu na kɔ wanim enya abotre ukuada de etenachi wati ensu abusua ya damu ase pi ya damu ase ya de case we besi ya be hye fridge num sa wahunu na ya toa so nyame adoma ya wada if possibly ya wada enu ho no na eye agyamu saba na ya hwe yesiesie asam no etumi aboa wo mamu ni nti no agya mentumi ama big mama mam nyame ya doma ya wada e besi sem we hu koso na etumi aboa me wo DNA ya me ready se ne me di kan ene mu etu ene tu dwa no yenko bra Isha 104.5 live on Adum TV na bra be she video bi kitwa bi anopa ntokwa bi ya tifia ano ense wani ense o ka kire aha na case na ye kenkan ye be kan hu DNA no eye esi nyame che ya wode ne baba ye wode ne ba ne ba wo se ne ba ne ye virgin na jeze e wono emunu dwai akwada ya nyem awo virgin ne mema nan e na apie mu da na yire wa afie pa e yire fie pa ene DNA na pai ye be hwe mema nan no de DNA no eprove say ye wonoa ti esi nyame chewa ha esi betena se bra ha wa me obapa na ho ye kwasam esi nyame cha tena se eti wo ba Adum TV a na ya ma preview of first case in say esi ye no ye tena so na wo hwe girl no to questions wo de ema mema no wo ne me da sei wo so ne me da da wei wo so ne me da da wei ba ma me ba no so virgin ye no mfro nya no na case no virgin na ti no mema nan obia ne nada tie na ye hye na ye wonoa na no pe mi si fom ho na ntokwa bia mema ne dia yiri mu mema ne nyina we se ye we se nya wa sa video no ana wo ye yanka wo mi ehwe na nkatimi aboa ese nya me che ma me mu akwa bahwia yi na wo ye ne wo fire pia odi ne na bawo results na ba ti e be kenkan ni ahye mema nan no ni ye wo ba no eba o na na de ba wate ai na ma menko eye oba no so